Anopayin so Eradi Adom ye Benada Drew say ya wonim say Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital ba. Ene doctor say wusu etna sie di nkomo. Eye anopayi o say be kasafa peptic ulcer ai peptic ulcer yentie na emoye yenche kura tie bi ne betumi abo bi anya wo. Ne enam aye kobayi bi ane akoye bibi na afei ekoja yesa ohaw. Doga no pay mo ache. Yeah. Na bibia aboko de. Nyamiadom. Na Dr. Shake nso ne ho ye. Nyamiadom papa. Ya na de yentie nso akoma na maye. Obete. Ami shira wada o ma no pay. Ya jene so dodo. Ya betwen ye nam na. Yes. Ya chene na wo famre. Ebe papa. Sharp. Yenim de mutumi ye. Peptic ulcer. Condition be. Mini aba de dika meda wase na machia wahwefo ene Ghanafo nyina. Ono mo monitor show yi wo social media so ye che obia na esro otumfo nyankopon se onfa na adom ye nyina na mini aba ye ka peptic ulcer fun yare ahodo na de aman na ye pese ka we hu asem ne se se onim se muslims yeso ye bro nyaguso a ye di free friday ba ne gie mu na se binum akodidi nuane bi a oman di ne ye ida so oman no ani ye ahonedie ne hu nsem no enam no hu no oman ohuru hu ye ne ade ama James bi abem tie no ase oba ya yaresa bia chese cases na ehwe no 100% no na mu be 80% ye fun yare ahodo ana ye fun yare so ya pa ya pa nka wani humpo na ado nsa amasaje ana wa miemia mpa wani ntimi hu chese untimi hu de ekoso inside wo enso so na yawo a wo fam no ebi ye funu huru faso obi bu faso untimi ya no hwe obi akon ani mu a chese wotene ni mu kura ntene obi ya ona twea basoro ama afi wo se na akoma ase na akoma ofili se bi akoma ni tu atofom esan yawo a ewo ho e hyehye no na meni aba eka yefun yare de dosu bebre ye typhoid so hu ye food poisoning ye peptic ulcer disease dysentery mu cholera nyina atimi fa oyem so hu ene ahodo bebre na ye ka peptic ulcer de a ni nyina ye eyam kro ekro abayen yefunu mu na yefunu no is such that because enuane FM niam ekom nyina ebi anu ohye ebi cause irritations na adinenti otumfo nyankopon nim diem no wo ye bibi te se carpet a odi ase yefunu nim se ne dan mu se carpet fe semu yi eno so carpet bi semu a beboa na protect mucus line na se yefunu nim no sa carpet ne friend mucus line na de wom ne se yetimi enioma bibre yedidie hu nsem no bi aye nom ne ade na akoma sa carpet na tete nti se o carpet yetete a emu betutokru nti se carpet na esan yefunu nim no emu ti a bonse mu atutokru yeso nya peptic ulcer na nioma bibre na etimi kofa ba mpempi no hwe de da so hwe yefunu nim na emu atukru sa no ekuro pa na se ne wo kan wontimi mfu ani hu wontimi mfa onsanka na kuro we da yefunu nim da bia so wudidi gum unum so enso kura aka na hwe ye be hyehyew se bibi ti una na enso gu so ahwe ne be hyehyew nti we na da bia wudidi gum aduane na wudi na bi o acid wom yefunu na so sa produce acid so nti wo hwe kwan be 9 ye fa so enya sa peptic ulcer ibi ye wo bibi e frɛ no ye H pylori Helicobacter pylori no ene do so pa be 80% eno ye germs bi bacteria bi a ye di omu koyemu fa ye aduane mu ye nsuo drinks ne ade ye di koyemu a na afi yakoma yefunu ni mu atwa kusa kuro ibi ye tosu mienu ye bibi e frɛ no NSAIDs non steroidal anti-inflammatory drugs sa nro ye painkillers aspirin nom brufen nom naproxen nom ne ade painkiller chese nkrofo nom no on a regular basis bibi kotua bi no akota nom saa de itimi block COX enzymes COX1 ne COX2 no na block COX pathway no this a blocking na prostaglandin bi e beboa na carpet se yefunu nim na be hye ne kena na onya ahoden aboye ho ban no na akose no nti o mane makra titan bia no bibi kakra bi kan yefunu na atwa kuro de to so miensan ye overproduction of acid we say acid bi e friend HCl hydrochloric acid e wo yefunu nim ye ya na produce tumfo nyankopon nim de nim ye produce a na no aboa yen na germs bi muawa bi ye di koyemu no ekun mu na asa aboa digestion a contentem unim se mini aba sa acid no se ye yi bi afie yam ye hwie gu so a hu nyina abɛwro saa ye hwie gu so a hunam nyina abɛwro acid ni ye hwie gu dade low weight metal so a betima nane no wow enso se egu ye yefunu mu a
because of saa carpet here American yanti anya or how be our so it bibi ketua bi ko distract saa carpet here e do how be brace here nti wo hwa de to so enan no eye bibi a ye frɛ no sɛ mucus line no obi de ye 10 na ese ne de mu ha sɛ wo carpet ye wo papa sɛ wo de papa kama mu du kama ye wo de mu ha ene bibi ketua bi kana na etwa kuro ye funu na kuro nti saa kuro wi na wusu didi gumu num suo ase de aduane e bi acidic medium mako se ginger pepper ne ade nyina ekom ene spices ahodo tinyame amu asa kruwi eso mu ne de yawo ba wo yafunu mu na etwe ba aboso obi de etwe ba ne boso a na afi etwe ko nachi bo se nachi na ankasa no ayi se de sebe nachi kasa no emu bu a ne sa ya we very unbearable wini aba na we nyina ye wo hawa ahodo ekoso a doso bebri na ne nyina chi no Amen Scientific Health and Alternative Medical Hospital say wodi na tukuru kakraka say ye ketwa say ama wo ya wo no oji wo ba bi anyi ebi mo bofro mo na say wo be fi omo rane omo yefunu chese obi o a ekom de na abuei aduane to ne yemu abuei oh okay insura gu ne yemu abuei sa peptic ulcer ibi wow ti de e ka che o manfo nse wodi no se ne tie bia no otutu anamon ba Amen Scientific nyame adaromant ye behwe na wo so wodi no ye tu ase amawo na adane adanse de obi se ono de ono madu ana ya ona kofom mu ana asa sorry because unya time nhwe ne ye oba Amen Scientific ye se ne be tu ase no there's nothing like recurrent ulcer na say refractory ulcer kona ba be ya da bi ye be tu ase ne a kire wo hu ne oma o ya e mabiem ye se bra Amen Scientific ne mo awo ye nhwe adanse de yi se ne ba oso bechi odie no ebedane adanse die se ya yenhwe adanse die nti na ne adanse no bi no dog yes na yakohwe obi de dem so kan ya rebe miensa mu wow then so mo ba amena adominti apomoden beba yes se de nkofo di adanse ne my contact ne yo mini aba Amen Scientific Health and Alternative Medical Hospital Ghana ha de yo ba bia na em say brain tea enkran ha de yo dome Snake Flat ne nchen wa eco train dade ne so ho no na e ben domi market ben domi crossing and e ben Tantra Hill runabout saa nso na okos painters impatemu a ye wala Shibiklagon e ho ne Goi filling station no and di nhwe animu and e ben Ashamananda bridge ne pa ba bia obi a no se ne medical aka ne ben wo na yare bia ha obi anya yefun yare nko a fi utiri so kosi unase ye se o ma amena enka se o yare anu ne adru odi a ne se obetu anamon make the effort tu anamon no esan se sika kra na opa ji se otu anamon ekoye adwuma saa nso na opa apomden a otu anamon na waba Amen Scientific na nya metimi ntu ye di mfidie ni nro krogen aboa na nso adi e wa apomden kwa so apomden wo hoyi enya ahonya eya ahonya ntimo apomden ho nsem ehia ho fra yen e wo 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505 0245 275 254 0245 275 254 Amen Scientific Health and Alternative Medical Hospital allow Shafi Nyankopon ene yarisafo tu so bra na bejo ayarisa Yada say Dr. Osei no fi Amen Scientific and Herbal Hospital, Alternative Herbal Hospital. Na ite won kano. Yare ni yare bia hawadwen ofre won bejo so. Midi afia amankwata maklo fufu party baso nyame yadoma memenda. Ti we die modaro ma nananom panifuo wo banche wo bodie wo nantwie odwane akokko ko bi ni adwene meko tomatoes jene nyadoa tomato bibia fabra because ye be die hia ne yasanka ye won ebe no anuano so de wo ho ebi a wo fa odi ma ye na fa odi ebra anuano de de wo ho ye ke edu adaromanti ke edu gasovin onso amma ye bia de no ye de no aduane ni free ti de hia free wo ho ne banche ne bodie ne menkai ne nam ene atosodie no wadaroma mfa moaye se de da mo ye no no banche ahemafo ne bodie ahemafo onso amreye mo de ma VIP buses na wadaroma ebekwa akofa na fe ye nda no 28 March
fufuo party no aye krabe hwe medi afia amankwa tamaklo omre no wada agenti meda se Mrs. Boatin Jan meda se sabribia woni so de yeye na wo kamfo ye yeda se papa ma me Boatima the fancy door Mrs. Hassan my one and only client papa pa aye krado ahusepe etwaso